TV Badwam na Badwam Afisem komo na ebraso say ye de ebro nyame hira mo bebre se stations ne do so na so de abribia na Adom TV na wo de eda nyame hira wo de wo hwe ye hu bia no rade nyu buafo nso emfama wo medidi afia amankwa tamaklo ye de aboafo ase na enso yi gugunum ni ade enti no e wo se ye nhada na yemfa pomodin enikan emma se be ya obetie ne fast. That's what we be a why but all the same no so over Facebook and so /Adom TV. Baby I number baby I will be and so to me kwan na fe utimi share doctor time that's so and then so nya kwanya se ni din komo dog no pay mu ache yeah and baby aboko de nyankopa adwuma mboko pa time ni guso ye adwuma se kra de enya asam ye de nyame ase bia ne de kan a obi ati edin no hospital clinic na nkasa din de say Medimafo Herbal clinic Medimafo Herbal clinic yeah ene enti edin no ye for time da so yo me na wonyankopon ase na yenkia atiefo enyina ene ahwefo enso Medimafo Herbal clinic ya eye Dr. Tam da so se the Ghana for enim no dwuma ye die ewo oman Ghana mu no aburo nipa adwen ne entiase so asema na me kan se obia se woyalefo bia enya nidaso se enimbo onye sika na onya abrema Medimafo a nyankopon adom sunti no ne yare na eha no wonim se wonya beduru Medimafo nko ade a eto betwa anasa ne ho ebeto no efiri se abubuafo enante anifrafo nyina esna panie ekoya Dr. Edu Jamfidi abibiduro di dwuma wo oman Ghana mu ha no eburu nipa adwen ne entiase so akoya no amaya etwa ye ho hie nyina obitimi twa ticket free UK Spain na oba nyese bia oba abesra da busunyafo oba Medimafo na obaje na eduru wi a wasan akobak the ACC any adansi ya ekoso wo Medimafo Herbal clinic no ano edin na aburo nipa adwen ne won entiase yeso enema nyina eda adi pefe because last week Monday me ba be wura adwumam me pie ha na woman ba ko wosu wo jese wontimi mpata no nisunu na osu no na ne braso sa oba be wuram ena me bisa sa ma edi ndi na wusu what doctor nyese bia bibi na me su me free US me man mabusu nyina wo US ya rie na de me be pie o my Ghana mu me ba ye enfie num nie ya rie atete jese US obo ntumi na me de ba ye na makọ hospital bebre baby kwa de me koye ye charge ma bo den afi menum aduro na miwu me frɛ nipa no se afi na wo kyerɛ me die bi owuram se me nkotete na me no na me nom na me tie won kan me beduru ha sika ketuwa bi na wo gye me 2 weeks ne no e se makra me ma se me sign akọ back to US enti me last 2 weeks ka ba mama me hu enti me hu se wo ba no I think ye me ani jemro so na me ye dey me su na doctor me ye hu se eye nyankopon tiasefo na owo soro no odimafo ani ewurade na ene de wasane abaga na memu bebrese ene eye Kristo na eba ni mprenu so na waba besi Medimafo de ayenim because oba ho udi enura dwo behwe enipa adansi enkrofo edie wona oba na wontumi nante a wonante wona woba na won eniwuru ade a ni 2 weeks so oba wo mo kasa timidi ba Dr. Tnansi na wo sha ase se ma me wo ba last week na etisen obati Dr. Meba yeswa me en ye de me ba en na me nko na me ba ye Dr. Meba last week na mentumi nante ena metumi anante Dr. Meba last week mani huna de ena metumi sinapane Dr. Meba last week na mano achia ena mano atene Dr. Meba last week no na kasampo mentumi nkasa ena mia na me kasen eniema nyina eda edipefi se onyankopon de Dr. Tam da so abepie ama Ghana ma nyina nti na doctor say
ono de wo hwe afiri obi ya nchen ye nipa no nana montuo memfa wo gidi enye hwese me gidi se me ko Medimafo a me ho beto me no de doctor ehwehwe firi wo se ubetua na mon abepie mo Medimafo Herbal Clinic na wonya be piem na wo na so wo yale no wo de sese sika kra na obusuafo a chede a ebeti wani so wo Medimafo Herbal Clinic be piem wo na doctor wo de ebre eto ebre so last ku umebi was a doctor samimpo obi ka sa memfa 1 cedi emetu ni fie anansa na japade so a enka menye because me kura manyi me ho antumi se metumi anante da hwe ene hwe mina ene metumi kwa America yi enimonyam Kenyankopon fi se ni a waye ewo Medimafo Herbal Clinic no eburu nipa adwen ene entiase so enche birthday no so eba on the 21st yes September yes woni nkroma birthday 21st Nyankopon wode oye enye o se Nyankopon bibia oye no edubere bia na wote ase na doctor birthday no afibia o chaade na we ye ebra etwa to yeah I was at 21st year and next 2 we think is 21st na eba no na doctor say 21st we wo chaade last year ye enipa ebeba Medimafo say eye nipa 1500 enipa ebeba bia obia benya emo anwa ako efie eno ansa na doctor say nipa mako aduasa that valid na eye wukua da ebe na wotwe line wo bedi kan anopa o mo work card dada wo Medimafo Herbal Clinic no doctor say wo ma 32 inches flat screen stand for 30 degree o mu nyina nyami pebia me pacho efi eneko to anamo bra beje wo card ewo Medimafo Herbal Clinic na on the 21st no what me asore ntam de aba be san lie 1 to 30 no ka ho a ye hwe wie ya na ye de TV ai de a hwe wo ene o hwe 30 na be bo so wo want to me amesa line ntam de uba ye hwe wie a emo anwa na ba mo benye TV so mesa nyamo ne anwa there be TV ayo onye TV dia TV dia bia TV we bia doctor t-shirt ene calendar ya ni nyina ye beche aka ni nyina eho enti wonua dofo Medimafo aba amaga na mindset obi bia na oyare na wo person ne ho tono de bla Medimafo Herbal Clinic last na meka asembi senka omayi mu nyadin bebre ene sen oba wanyinsan nya boso memiensa afa na wo ba bebisa se doctor sika sen na metua wanyim 3 months no afena obebu doctor se bra wo peba Onyankopon nam doctor so ama oba wo mfinhie aduonu mu nwotwe ya onwo da ne bra etwa atumi awo afa no ho tieriye enso doctor dikan ma wo doctor dikan ma wo eduro no manyinse ne bawie ansa na watua eho eka enso wo beko ba bi no nyinse kura duro no woni bi obetaje wa bodendendendenden konumbi we bi tuya bi sabi di bi tafuru bi wo ankasa we ye na se wa babubu a na wa yedai we jani na yedai aguho doctor tam da say o de bra be pm wo Medimafo Herbal Clinic na doctor wo de ebre to yale so no on fa ne bre ne bi ento so wo bi hwe me doctor Mrs. me chika se me kotodwe me kwada me ntumi na me widie mu hyehye me nase atatai wonya ka akwanhia wonamu abu wonsam abu ni nyina ye ntatia case ewo Medimafo Herbal Clinic efisa de wachia etene na ni huna de snapa ne de stroke aye na wontumi nkasa ene stroke Medimafo nti stroke aye ntatia case obi ba ya so na de ne ba wo ba wotihwe mu omra bie mu no na ontihwe mu ewo Medimafo Herbal Clinic enti be piem doctor se woto ne nsafre obi bia owo akirichiri ewo benche yese aboa pasase didi kwan enwa enti se bia wo ba besa wo ya le enti be bia wo bia enkrafo de da bia meta kasa me bo enkrafo abaso wo beti mahwe nipa mako 30 atoa so wo bia se Accra kire se enkrafo agye atum se wo yale na se wo bekọ ba bia eben wo
na wakoto sika atoaguo die wo fa ka ba kumase abua kwa agogo na Dr. Tam da so de ne bre ni bi to wo so a visa doctor or the bre to yale so a oni nkuguo gisade awuo anasa ne nsa gunu buo pe sa nipa na doctor say ohia no wo Medimafo Herbal Clinic mochremanfo ntam won koi na yemfa wonko shem na wotiase na yale ene ha wo yale na tete wo dia be piem wo Medimafo Herbal Clinic Dr. Tam da so ahweye na wo fa ne bre ento so ba bia ofi ba bia udu kumasi aso obesi wusu ubesi abua kwa ba bia odina kumasi bia ubenya abua kwa ka udu abua kwa wusi ubesi police station wusi wa driver gina ho pai Medimafo Time da so Medima ofu taxi na what taxi no do back clinic ho pe unu woni pa bebre ho ba ji wo number na di la no so na da bia da nyankopon di pa be wa ha die yalia enne wodi fie abano won sanso mfa nko efie biem be piem na wo Dr. Tam da so enne wo screen or aseno 0244774282 0244774282 and 0500727215 0500727215 na Medimafo Herbal Clinic Dr. Time da so edano no on show birthday we dey emanemo 30 am beba wunya 32 inches TV free afi omo edi akire nyina amoni anwa na me shanti happy birthday in advance. Thank you. Yeda se papa yakwaba na fe Pastor Dan so ayekrado ye basisi